Alex Kwaku Tetteh yɛ obi a ɔyɛ campaign manager ma yɛ papa Kennedy Agyapong. Yɛn nyinaa yɛnim, sɛ wohwɛ ne mfoni no a, sɛ wonim no. Ae, Alex Kwaku Tetteh. Ɔyɛ campaign manager ma yɛ papa Kennedy Agyapong a ɔno na ɔdi ɛɛ ɔdi ahim wɔ campaign a ɛkɔɔ so yɛ papa Kennedy Agyapong gyinaa sɛ ɔpɛ president de ne nyinaa. Sɛ wonim sɛ nnora yɛyɛ story bi fa ɛyɛ Sister Afia Schwarzenegger sɛ wɔnim obi a ɔma yɛkyee kyɛ ma wontumi kɔ too mu a nti ne yɛse na ɛkotia biara nim ne wura na nkurɔfoɔ keka se ɛdɛn na Sister Afia ka yi ɛdɛn na Sister Afia ka yi saa na ɛyɛ nokorɛ anaasɛ kakum yɛgye no kwaku anum ɛyɛ papa yi a yɛfrɛ no Alex Kwaku Tetteh yi a ɔyɛ campaign manager a ɛyɛ ɛma yɛ papa Kennedy Agyapong no ae wɔse ɛyɛ ɔno Wɔno nokorɛ bi a wɔnim fa wontumi ho, ɛyɛ nea wɔnim, wei ɔntwa ntorɔ, ɔngyina fidie no so ntwa ntorɔ nkyerɛ obiara, nea wɔnim fa ɛyɛ kyɛm a wontumi no, ɔno ara na ɛkaeɛ, ɛfiri apolisifoɔ a wɔkaa ne nyinaa ɛma nnɛ ɛyɛ wontumi ne nsa akɔka aban anaasɛ wɔtwere aban kokom no, ɛyɛ papa yi na ɔse ɔno ɔyɛɛ call no a ama a yɛde kɔkye no, nti nkorɔfoɔ reka sɛ, sɛ ɔno na aka sei deɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ dɛn a ɛyɛ papa Kennedy Agyapong Ɔno nso ne ho bɔ ho biom. Yɛ papa Alex Kwaku eh Tetteh, ɔno ankasa n'anum yɛse kaa kum, yɛgye no ka Kwaku anum. Yɛntie ɔno ankasa, ɔno ara ne confession no a ɔmaa yɛde kɔfaa Wontumi no. Ma yɛntie mmra. Mede bi kɔmaa customs, mede bi kɔmaa all institutions ne nyinaa yɛ state wɔ so. Sɛ nna Yoko frɛɛ me, wɔn frɛɛ me last week na mema wɔn nnura Monday. CID foɔ nso kɔɔ Kumase no, wɔn frɛɛ me, wɔn frɛɛ me nso no, megyina Nkran na mede location maa wɔn Kumase, baabi a ɔwɔ biara no na wɔde kɔmaa no. Nti once a yɛapeke no no deɛ, sɛ mmara no ne Ghana Ah, mmara no wo di na wo ma location wɔ Kumase? Yeah, me na maa location. Wopa frɛ, mɛtumi de ɔfrɛ. That's the superintendent. Wo na wo ma location ɛwɔ Chairman Wontumi fie? Yes, ɛwɔ Kumase baabi a ɔ ne fie baabi a ɛwɔ biara, bɛ any corner bi a ɔhyɛ biara, me I know. Adɛn ntira? Wosa adɛn ntia? Ei, na sɛ yɛn nyinaa yɛ Ghanafo ɛna wo na Okay, nti wo wo acte sɛ whistle blower? Yes, deɛ menim fa ne ho no, ɛna menim paa sɛ obiara ni hɔ a obetumi aka akyerɛ me sɛ wopɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ mboa a, frɛ Paul Adom Ɔkyere na frɛ ɛyi papa yi a ɔyɛ Exim Bank Agyensam. Me menim sɛ wontumi gye $12 million cash ɛna second tranche no ɛyɛ 8 million, ɛno deɛ ɔmo sɛ ɔmo a ɔmo anguarantee, ɔmo amfa ama no because $12 million no, menim sɛ Agyensam de wontumi kɔgyina court because ɔmo frɛ ne meeting bi a na ɔnkɔ, ɔmo frɛ no board meeting ɔnkɔ. Wontumi ka kyerɛ ɔmo wɔ board meeting sɛ ɔmo kora ɔmo anya lucky sɛ ɔmo afrɛ no na waba because ɔno as a regional chairman deɛ, ɛyɛ dɛn na ɔno wabɛgye sika ɔmo bɛfrɛ no nti ɔmo ni ho kwan. Nti ɔmo gyina Ghana mmara so ɛde wontumi kɔgyina court. Wopa afrɛ Paul Adom Ɔkyerɛ, ɔna ne yɛ deputy. Mesew me na meka kyerɛ wo magyare mentwa tiefoɔ ne wo ntorɔ nti ano mmɔ. Ɛyɛ deɛn na CID foɔ nso rely wɔ wo hɔ ɛma wotumi ma wɔn direction to Chairman Wontumi fie no? Na wadi kan de nkrataa kɔma wɔn anaa? Petition no akɔ round baabi a akɔ ne akɛse akɛse akɛse, ɔmo nyinaa obiara report under presidency. Nti ɔmo frɛ me no, ɔmo ne me kasaeɛ no, ɛnam sɛ ɔmo ntwɛn, ɛnam de bɛyɛ five houses location mede maa nam sɛ the last place mo anya no a ha deɛ mo bɛnya no, ɛnam de maa. Nti ɔmo deɛ ɔmo kɔɔɛ no, ɛna wontumi hu sɛ ɔmo aba no, na wontumi frɛ director CID kɛsɛ no sɛ ɔmo ma ne Monday ɔno aba bɛ report. Wei NPP foɔ na NPP foɔ na kyerɛ sɛ ɛyɛ sisuro nipa no gye sɛ wɔn awewe wɔn ase na kyerɛ sometimes no Sister Fiaswas na ɔyɛ ayɛ prophetess kakra wɔ ɛyɛ social media so. Ekua ntwiwa mesrɛ sɛ fa ɔsɛ fa wo comment ɛne wobɛ like nso kakra nso ama yɛ wɔ Attention TV so no akra.